Obaya Santia Mamre, you pretty, and it would report it that for me, or the Jan Pine. Sabri, when you might drive, was a point of from here. Nakaya Momo, as the Yatrabushani, as a food now. Mumaka Mongosi, Mongo. That's your brew. Matthias on Mira. The Bemwaya Tumutwaya Saya Crabo. O Posomini over Pomuni and Mudro Chesimpi. Nana no kanya wa krabri fo bi na de nase nsuma nka be fa na ansa de bra kokodu fo na abo achi kokodu fo won to awia na ofa na na de ewo nso de kro ya nka enia ma biri chie kase abo na nanu mu primu tirimo nka mo no na nso anya sikire makabi atafe ekwo na fo ma ho afenti na mote awade ase ya ekum kro na mote ase ma butre ntimo mpa kra twe madawroma ekwo na nane sabi kroma adwafo mo na nane kontrase ya ase ekwo na nane Asokore jime ekwo na nane sabi anya ado na abo achi ansa de bra kokodufo a woni asanteme nyina otufo se tuni fa hene enidie mu ada empanyin se wo bi na akwa wie bi na wi asabi anya ado ba bi ade na no wonfa nto afirito na anom kwanafo munima wade ente sabi anya ado sabi adan ekwo na ni ba mpo bo ahwene ya woni nsa na asa sabi anya ado amamne ni amane kwaso a na ni krumpo so onye be ma ada ne be ma sabi aburu sanse wi ase ade pa na ton ho na wi ase ko awade pa na anom ena adi ade pa na akwade anya de adi na yewo ye de aba awade pa sanse ko na fo de awade wo no mu a na awade dom wo awade nipa sabi anya ado na anom kwanafo mo ya ahwene na mo ya kuna mo na agusika ye wom na bi butumtie esumi ni wura manka ko ni piesie wo gwan ni na ne ko na wasabere makwasi ata ko na da asebere na mo na mo di adwene to kwanafo mo nkose buru mo primutirim na acha mo ada ma msi oburu empanyini se sabi anya ado wano so na de tia himfia ye mfa nkantam kase sadi amamra ni amane yete no miru adama msi oburu so wahene wa ye mfa badwafo anya nkoa sabi aburu sabi adan ye sadi a odi nso ye no odi nsa ye nye mamra ni amane ye kwaso ye fitu kotia ni ye bai wadawroma edom se akokwa ane awu kwasi bibi che nananom ye mesi asona ba pa na adwa se wampa fo brakatu asabi aburu wo firi aya asija kan odobiribi na anmodama mesi asona ni a wote a so honya fa na ni ofiri ni ofire asona fo wo fantini ye nanane dwoso efi so wi afeni afra ne wa ye nanane kwa wu nkwate atwere bi ye dompra ye so wi afi kwajan kwa wi am han asona ni asona fo de ne wonya fempo no ene wo fira birisi a wode nwira gunu kom na asona ni na wonya fenso no asani fie wura ye ho ofenti ena sabi anya ado ye nanane dwoso ye nanane fe so wi afeni afra ne wa nanane ye na anmoda wuruma ene die mo da ba ya na atia me de di kan mi di siwusu obru ye kura ye bro ni nsa wadama pentu mako eye mienu ana srada eda so wi adama monye fatu akonya ase na nanom ba mo fa bi ngu fam se Roma asofo na Anglican asofo ba anasa ba asre sofo anasofo bi obaba bi ase de na mugu nsade ayi wadama mo kan se ebra na Kristo so ma na ya mamre ho na nanom fa bi nsofo mo nsa ye de ma abusua wa ha ni tete mo nsa bi mo ba kra fo mo nsa bi na nanom Hemaa se ni pa bon fra ka no kana kabirichi bi mo bode ne konkomo so mo no so na nanom di ade de pa kro mo fa nya de dwan ewura ba ya ye bro ni nsa ene so ababa we ene de mo ada fa kom ewuranom sabi anya ado so ya na fa si animu isanse sabi o wade wo ba wanya na te sabi wato mo ba phone na jejo ye de awade wo ba pa ensu ye so wade kunupa enye kunupa bi ase na nabo achi ansa da bra kokodu fo be ma sabi anya ado kwatokwan ni nsini fomo na no wadama ewradama ebro ni nsani ene die mu ada ye to aso de ewradama mamra ni amane ye kwaso woni pada sani bi a wasase so bi ada so ba wi ase de ade ani pa bi ada wo de ba ye ho ene se so de awomache na no pa wo be kwasa bi anya ado sabi ada ma no susum na so ya ne so ene die mu ada te won so de na ebrodua ene ba ha ena ne ye de ko na akwase broni ada na ye fra broni ba ha sa be ye toilet roll anu me na etwaguo no ene die mu ada empanyine se de wo pa de kokotokwa ye nyina bro ene de asante kotokwa nyine watumfo se to ba bi o ote kwakwaso onu ani fahin na ekro de a ene oba pa na adwa sa wampa fo brakatu asoro ba ne ho fe ofre birisi ode nwira gunu kom na anu asoro fo ne yakrabo a onim nyansante sabi anya ado wodi di nwunam no obeda fie asoro fo ye ho fe me se asoro ne ane wonya fe no asani fie wura mpa asoro ne ane wonya fe mpo no ene ofre birisi ane ode nwira gunu kom ya na asofo we yeso dress sanso dress tuntuma de credit card be bonu kom asoro fo no kwakwa do bi yakrabo a ene die mu ada na anu ye wura sabre ye kura ye buro ni ba ha ene tetewo adi akeba ha na de ye friend toilet roll iradama sadi obapa na adwa se wampa fo brakatu adobri bi okunkom asen aye ati jasa de shepra kwa wada frete no hwim frete wose yenye wenye kumase fo ntwa ho ye metwe hu nsa maji ye wura no mmani mu aburo sabi ye sa ne ye anka ne yie na atia me wada me ensu so na si
bibi kyerɛ ewura no man da se so ba to bra wachi ye wie ne nyina kyerɛ ya seda bi da na anom ye dura krofo so de ne ye ka ya anom ene de mu ada ye nka obi akra nana na ekro no ye wado bribi ene wo konse do yasomni ada no abasa yasomni ada no we yasomni ada no entwiwa yasomni ada no una sa kyerɛ bedi akuku awampre eso ye yasabia no mu na wo kwa hini nie na wo kwa kenkyerei ajubi kata baba wani abasa wani na abuachie na wo kwa hini ne onyansafue obi anu abasa wani no we hu to na no masem na ba amen na de sabre so turo mienu amani hane ya pome koma ye twamrosa ne bidi ensoja ani de mu ada me kana no ye wada kana no fiada na no mani de mu ada me di abosonfo to no manya tentresa ne ma ye nua nyimu baako sanse ye ni masante amamre ne amane de opa ye nso anya do onya ya mpe amamre ne amane kwa so sabia bro ye wura akone ya ne so saze amamre tie no a wade ne bro dia ya ne ba ha ane ye dada no ye toiletro ko ba amamre ne amane kwa so ye kura yanka atwade na nanom ya wo baako ani de mu ada ye wura no mu ani de munyi eson munyi ahenewa munyi ekronto edom a munfa bi ma wonom na de beka nso mu de am ye wura amamre ne amane kwa so ani de mu ada munim de enti madaworoma ye de ma mu de munim asante amamre ne amane dada enyansam na mo kire ye ne yenya bia ye ka na anom madaworoma monye muntwa mu nan ensansa nkatwade ye kofa ne wokro bi ye fra ne tenga hon ye soma men kofa firi ye na asa wadu oba pa wona soma mo se kofa bibira me ne wiase de onim to ene de ngira kire mposo nyo obi asa mikru me de birichi bempa benkorofo obrantwebu anu bu atudo na nanka atwade ya wama ye wie anu ache ya sida bida ya kika fruni akamada kamana dia afani adu akrofo so yenya amamre na asante amamre nimu sabre ye kure ye sokodua amamre ne amane ye kwanso na anu ye sokodua ru na hihye mu no ne ye wie ne asakozi broni dada ne nsa no anu ase bi maame dada ho na nya obi bia ne me dada ho ebru na nanom anim ye wo no momu hu se bibia wo mani die mu ada sabre wadama yewura no mu ani die mu na achia me sabia bro sabia da sabia kronto ye sokodua na chire no ye se ye kran pep student ani die me Colgate ye brush ahodo esanse na wonim dwom na na ba wi ase won to ade wo ba bi hunu da na bi to ade pa hweni cross de asiesie no medu ane mani age keke me se na ye bi na wo be ma enye be ma ni abetre be ma ni no okotire bese ani die mu ada na achia me ani die ye se we nyina da munyi mfa nso makora na mfa bi nso maberwa fa bi nso dom eba sanse ye dom na chichiri kuro da se son eye ye wi anu achie ya sida bida na nanom afani adura krofo so ye beka ya anomo sabia bro sabia dan na nanom be sore de na so na de mato abese no asamba ne efra be ma ansa ne bedwade de sabia bro sabia da de akora ba mpa amamra ne amane yakwa so na nanom abomekom amu twamrosa de a ene na de ene de mu ada sabre mato abese no ye kura ye bese ene de mu ada ye subu sasa edu bese no anya bia ma wa na nanom na ye bo apaye na aye no ene de mu ada ye bese ne efri srem madaworoma ye se munye bro na nanom abomekom mu twamro sandia ene sabre ye besia mo bewe mo preta so ngu fam na ntate afa bia o se na na achi enkamfo enene e kire seyi sabre ye besinie ene de mu ada monye son monye ahenewa monye kronto ene ye de agu ye bedemu bedemienu ye se monye na dom wa ha ya wibi koso yesi na nanom ene de mu ada na achi me wadama ye besinie ye wi anu achi ya sida bi da aferi aduro krofo so ayaka ya no mo amamna ni amane ya nsa no oti no yesere wadaworoma yesuma me gina ma me kwa go so otumfuo betwani go so man na nakwose bosompra wadaworoma me kwa na kache na me koduo na msie na go so man na ade hye no wadaworoma menim se na no da ya ne ya na de na yewura ye kwa kwosum na na eye na ni fahini de kotokwanyi ni fahini ye kwosum no ani de mu ada obekrofo na adwo ase one powerful se na wo ye de nie wasera bi ye kura frata mienu na anu madaworoma yesi na ewura yo na nanu me na ewura yo ewura yo we amamre madam amunsuensi wo munkosuensi nchen na so wo de nsa ma na nanu na ebi asabia buru pato suensi ya pato munsueni mu mfamra ha aha ni die mfansi ya na nanu madam som miwra nom sabide nsa bramo anwumre wo bi benom obeyeye meyam na sa akukwa me de ba ye na nanu mmedi mbone ani de miwra nom mwana mo de hia nem ye miwra nom eti ano esanse sabia nya ado do ye hwade ompa ne sakwa ena ewura yo na nanu madama we de me kama hwekeke miwra dama mwana mo ka mo sebosumani ye kwane mprensa mi ko mienu nanu me mprensa de ya ne mi ko mienu Opemsuo
Pia, that's your brew. Where do you want to say yet? And you go to the India. A drew her. And then mean you and I don't make off from. Now, where do you come in when you do mother? None of me, a new swamp. Within an animal, Madame was here so fearful. At the end of the day, Nana, Madame. And Panina said, "Ya wapa, ya go to Koyana bro." It is Sabre Mijina ha. Yade, Yanself for Fratam, you know, a man and anomaly, ya best yes way, a mamrani, a mania quansono. None my friend, ya do a crofonso. Ya see, we are so Barbara Nanuman of Petin. Now, body and your study and anonymous be an anonymous to me for menti and anonymous metier. What am I quay, mamma? Any dear mother, Sabianado, who goes from police station on Machadonco. There's a one more brand ye, nanum too fluenty. Sabre Yabrapa. And here make a to just say any to just any dear mother. Yes, someone yet. Nanano Madavroma, Monadam, who nananums and Pamamran Yano. Or Bapa Nadwas are one powerful. Yeah, I said this year, what I fret about Passunaba, as well for the Amu of Fe. Yea, as soon as for Ramamu offend to my idea and Famon Comfort baby amo. Now me as someone ye. Mon fan suma cra, nebin so yanana, yadiana, or do be a so. That's a bro. Yeri and what yesterday, yet to us support. Sadia Mamrani Amania Tiano. Yet to us upon an word dene. It's sad was she near me Cotocoino for some more this year. Why am Naya Cono? Was your car? Your question be chin and Nancy Nachiamus and Mamma. Sabia to us support. Yet to better to show you one near Sadia Santia Membredimu. And Nabuachi and Sada Braco do for our dear. Now some pangin say. The one him to near Dinja Chimposo, the what the can you tuna chirija, and the ammonia song, Monia Hinoa, Monia Cronto. You weird what yesterday, bio. Nanano Yadra Crofun Swede, near Kaya Anomo. The Adru Swan son and Anum Sabre Togru, a Hodua, Nanano Chogono, the Kaya Togra Diana Nadio Padepa, and the Togra Yamuni, a Bapa Dwasa one pound for a Sonoban who fair. What if free United States of America? You know, be free Canada and Australia. What's someone Monada Musu Hemenim, Mohena Nanomia, the children, that's your song. That's your bro. You ran me as you cry, him, Sabia Bru. One I must say, yo, Nana Madama, your crew Togro. A Hodua, Nanano Puduan Makuma Kumia, no, Yasamon ye. Mofa bin Suma Dobri, the Via said, your payanya, Dunya Yen Swampe. If you watch yesterday, Yadra Crofun, Sinian Kayanum dia, and an anonymous Sabre, Sanko Fasani and Chili, Ababa, one may friend also dear Chile. Nan pastor and Tidi Brasha by a Hunshu, and Beuri and Numu, Sabianado, Musia Sanko Fanny and Chili, Monia Bro, Monia Hinoa, and so way, and free baby of say, if free Canada, Sansan Anadia, no corporate chesa de Okajetia, what do Dobri be, or Dafrete, Santa Manin and Ifa, or Drobi Bruno Yura, and a Sabre, Breach Cassia, a bar manager, or no swabo Yenya, or Hunia once here, that's your song, Bapa. Nanano, we are really a man, Chile yesterday, a shampoo, a hoduo. In a chagono, na shampoo, machira niema, Nippon in Yama Betia, eh, Santa Hina, Asan will be any ho. When I'm coming to the war, you're ready or you be and one will be any hobium. And the not Siame, shampoo who do any other. When you come in Chahom, got Chiranium to appear gums in your binia, and the Yamada, Sanom Cosre. Now we are someone yet, ready are not day. Monadam ho, Tuntum for me, and Monadam ho, that's your song. Santini, or Pano Bacanua Wasuma, was your fry Yasantua. Yasantua was who toss would do. Any daughters would do. That's why I came where we, Yansom and your fe. Mamma Mania Castle. And Mapa, and your man Yada, or Bapa Nadwa said one pound for a sonaba, was someone ye. The Anacrab way me, Nuka Dobinia Sonawo, Chilabich Binana, was in an Amory and Irish Spring, and then a shampoo I would win or Cananu Fiada Migu Mamia Wadia, Mamia Wadia be embassy, and Nidia Wada, Mia American, San near Main, or we are Monfanina, Namum Wadama, was saying in chance and the Dramon Famano. That's your song. If you are watching yesterday, Nana, we are drunk from so I kaya no modia. And you're not Pamrania Mania Yanseno, Sabre, a kiss of Pahuduan Babano, Nana no Manio, Sabre Bra, Nana no Yatia, the kiss of Pima on the say, Sabre Miami, Naima, Obadie, Odomedo, Miss with Pawasam Dodo, that's your song. And if you're not Siame, Sabia Brusabi, that's Sabia Cronto, Sabia Yokraman Samboafo, a Dome wine in a bibed da, and your Mansabo for an such and say, Muhammad Yanina, what's the Papa Bia, yes, Sabre, now what you said, Bra, what's the Dome Waha, Ubu Bedina and Obedina 9. Oberiano, I was so in Yama, Yen Fassa can for being to so. Nanani, dear man, and animal son for, Nebin Kakuana for,
for sense corner for crowd ye mo de mubu mawre e wakwa yase ene de mu ada yese monye that's your song that's your hinwa ye nko ne yetimi de kiso baso obi a wonya tentere te samia intense esi emusuo sanse obehunu nti amamre ne amane akwanso no na anoma fa ne adu akrofo so na ansa na na sabe aburu sabe adan ye de ewura ebeto empaso amadoma behwe na ne achie no amamre ne amane akwanso no de wamu ani sabre de ye kura ya hwehwe na hwehwe wei aya de sia hwehwe obi anu otimi de hwe nanimu wadawma na abu ati ansa de bra kokodu fa wo da frete eko na simpia sade tenchebemu na krabo na eko na anum ko na fo na bubu ye mawura kwaya asede a ene na amamre ye nse no sabre ni body show me kan say ya ne show papa bi when me dada ho adai dada ho eson ye wie ya sede abi da ye foda water na no foda water ta de ba ko ye de ahodo mienu ase ne se na no mudi bi ma ade hye no ma ya de nyina nso da mpamu na mudi bi ma wo no na ye fe sansa wade de o wade abusua ne nyina na ase son obe na ni ate utim so nto ade o race course do beto na ye nto sini meko eni de mu ada na mo si nto ade pade eni prempe the second high street eni kura ye fra ne se Asokore Mampong he kura ye cheche nsa buruchire eni de mu ada kura sini nim e Asokore Mampong Asokore Mampong fo na meboa na ase son moni ate na no wie ye dato ene hyemuo no yase monye son na made nyina sabe aburu nana wona timi drase wie no obrase ni ti a utimi say yes be ma na ekro no okoye wura ni makwase wie a kire no a na amamre edimu sabre ni ema nyina da yase monye da se son ye wie ni nyina tie no ye kamfa nso egum na wampa de asabe senti womuo etie ni de mu ada kamfa nso de ehwe bia wo ba bia eyi ni pie ma na ye fe se de amamre ni amane ye bedi mu nti yase monye monye son ewie no achie yeseda bi na anu madawroma ansa na wodi akora ebeto empaso no na anu masante amamre mu no enkuto ya ade asabe manipa ho ye moto na ye fe sade amamre ne amane yete sabre ye enkuto ni na enkuto we bi se efri hin epi Paris madawroma na enkuto na ankasa de efri eye esirem kro bi wosirem ye fra ne tenga honne nkuto wo mi ama chini pa eni die mu ada me ne manante dondromani mama ada mam kopi esrem die wo mu anim kodi djuma mi wie nam senadie ne yesi nkuto dua nam se munti bi maye eni die mu ada ye nkuto papa bi yase monye momfa mokomoko ya die nyina na fe wonye moton na nyefe ye hu sampa wode hye ba na ekro no ya die nyina santema nyina ni fa hene wo konse do na anum ye wie no achie yase da bi ye do akrofo so aye ka ya no mu na bema bi betene ekro dua mu nana na ayima oda mo eni die mu ada na achia tie mi bema obetena Asokore Mampong ani efra ne bema agei a mi bo ni dini obetena mu kura mu oba wale ababa obi ani efra nana ya no nso da bia wo fra ade kokko eni tuntum tini kuru nso ba obesua no na ne da kuru no obi se mu de mba awade emu na bia tuntum ne kokko na bema na se ma ye obi papa na niam a woto nyina ye fufuo da kuro ba be chembi na anu madabroma sabre ani de mu ada bema na oba ye no ye fra ne bema agei ani de mu eburu obetena kuro dua yi mu no ahomache na onum eni obi be sra na yire no sei na ahomache na abesra ma yire wasra bi wuntie na mba ye mini abranti a wo bu amre bi atwam a wada ma me so ye wo papa no etu wada ma me ba ye a eni de me bra wontumen na ntuma na ba ko hyem ye fra na jebo hyen eje di fra ye ahomache no na na wiem bo nyina de hyren eni ye jebo hyen na no me je fra wie afa ya se baade ebuo mu en enam se yewura oye eye asantema nyina otufo ni fa hene no onye ni packet 20 oba pa dwa se wase sabida na anu madawurma okura ni kente okura ni ntuma papa entuma ni ye fra ne sa wade pa hwan ne benya wadawurma ena ba ko nsu wom ye fra ne wom bi bidi wo hena foro hyen ene die mu ada ye se mu nyini nyina da ewie ni kente ayewura sabia mburu sabia dai obekira sa asanteni ba ni mapa ena sabia buru obewade eno eno ba pa dwa na asa wan pa fo asono ba ane ho ofe mesi asuna ni ana onya fer no asadi fie wura ene die mu ada asonofo mo ho ofe dodo ene die me wie ye papa nanom ni nika ne boxer shorts ne supporter ne wie ye se die na betieti aso adi ni mensem ene die mu ada ne singlet ne chi no ye kura ya hwene ma papa bi ye nika nanom ene die obi anu akire ni nyina na yeseda bi da afeni adu akrofo so nya danta ne de jetire ebo ano na nya bibia sanse bi e predwan sanse ewura no de o mudi sika asabi anya ado eye predwan ne de mu ada yese monye da se so ewie ne ma nyina wie ye no yeseda bi da nananom ye adu akrofo so de ye ya anom sabre de eni de mu ada de wo mu ani afeni adu akrofo so
ansa na yewura ebeda empaso no beda sum yeso sabre yekura sum ye yekura beshit yekura teto asante kata no no ena etwagu no anu manwumre de bi bai e kire se nyame ya dom adwada e baba ya mamra ni amane sefata ama krobi asante kotokwan wetufuo setu wone ne mpanyimfo na trankonwa mekomase ayimfo ne abrempo nyina hunu sampa ewiase de wadi kan yetu na chirija na machire niam beshit mi hunu bi da sante yinwo fa so hye niam na je wa akode ena mam hunu bie enche kure ne che di dan eche paw we asa asante akade esite kutu yesise bam na anu ye na abede ne nso ye ma obi hu asante de ye yoman ene de ma no mi rachi ame yese monye we nya kumase ntwa ho ye blanket na gusuo no ye wi beshit ahodo ma me susu twa ho wan na kumase ehu that's your song na anu ye wi no achie ne yese da bi da ya de nyina ansa na mo de beton paso no ye kura ye spray ahodo eni o hwe me kwa yes ya bonse ya kire niema eniema be 9 ne de aba na so ya kire sampa otumfo ade nyina na ekro no wone ne maame na de nyina na Hemaa na ekro no sabre yes spray ahodo na ne body splash na enu achi no na no mo hwa de na maame be gina wate susu ben me na no mani de mu ada ye wi enu achi yesterday bi nana won na be da wo hyesa bi anya do me kan say ya night gown enu ne hu ni ma de kurenti am de night gown me kire wade no de wo mu oni nana de no opede be ati bomu no ye fra no de hye nsu esansa oda wo so de no pa na tin su mpa so anya obi asa oba pa du asa wa ne betuma ye sey anya obi ada eni de mu ada nana ne mpabo de be wura na mu ebra wo edem nana bi bia da opa bia da no ne yiri nenim etie na wa kire mama mra ne amane o wi o san de ba ko hye wo se bi ye na de ewu waka ho eson eni de etie mienu mo fa nsom wonom na nyefe na wi asa de opa ye nya do nya ya mpe that's your song ewi anu achi ya sida bi da na anu mai na sesedwa asesedwa de wase na anu sabia mamre ni amane atie no we na kire se ya mamre no eni de mu ada na ayi ma eni de mu bro sabre hwe ya tane da so no sadi obedi umensam ma ya fe ama mamre di mu nti no na anu mada ma yese monye eni de mu ada ye kwa asante kro bi ya fre ne se eye ntonso ne aboa so ye wi ani e ba ne beduru ahwa ne e ba mo customize no ne yese gi nyame nko a ne betima tete ye de nyina na nanu mo akonwa wa ha betima tete ntemu na nyakropo nim de ne otwadi ampa kwa me ne asase ya de wo beba na nanu mo akonwa hu de wo konkomo so be boso ye de ade de wo be ya de dwan umpie yie that's your bro na anu ye wi ani ma nyina no me kana anu fiada asa santefo ye de animade o ye pamu Nigeria fo so mu nko mu krom na se o ma bedo Asokore yi mu na nanu se madawroma ye pamu o mu ne awura fisi enso ye be kwa agege akodidwa ni de mu ada kana no memende enso ye kwa agege ye pamu ye se ye mfiri wo ye se Ghana must go na anu sabre nie ye tetu we ko lak enna mo de niema nyina egumu o na anu mani de mu ada eniema yi ma me dada ho ai eni de na anu ma ya ahodo am yensa sade eniema ni nyina bekom mo yire oba pa na adu ase wan pafo brakatu asonaba wose de ema nyina wo soyi njense wosere mo buru asere mo ahenewa samo fa ne ema nyina ngum wanyimu kapre enyimu sempo afrim na mo masere mo soyi njense na ndia ono ane dia wo wi anu achie no ma me ye wai kwagina nchen wose ne ema wode ba ye nyina woka yesu omani hunu kana anu da ye na de awuo oba pa sa ma wo kro ye ma na so oba na yie na fofia nto ota no adware aba mo ma biri chie bo amo na anu ma na yewura nso to ano eni de mu ada na sa sotoro me no me ne ha ne dia eni ma de ni nyina ma busua ye wi amada woroma e ma na so ane ma na no ma tia me Mohammed ma yi chemo that's yes on na mo se bru dabi ase o ka stroka form so won fa ba kokora ansa na chinko odane nyina ma abusua ya fa bi nsiesie ni wura ho awokwa ne ho pampan atuhwa ama obia so anu se sebe na na aba ana no mbagye nti madam a o mas dadada edam ase eburu ase so sade eburu ase ni
kwasi animu eti kromine wasi adayo sabe ne niema na no wadawroma e na gina han na no madawo mebru but they didn't design Hemaa sama die wu ma ne nkosa ma deja ti asante ama bre biara oso omo ye de mafura ni bia no wo mu gina pinti no omo ye e dia ma no omo ba ya omo na tisie no na no mabọ na fo damaso pia ahwene abo no bawu anom na nanom mo dehye na aka nkyere gu abrakwa aduane sigya so sabe ahwene abo do bawu afo bi ti abo ene na sama de awuo oba be de na aka nkyere gu emrete ya mo bra na maame nana osi ade ayo eno da se bre no kwantembra nteso no pakoba no pa hasuo samenhye na yenhye na nkre ni die ene sabe maame na adana to nana na adana to sabe abusua nana no kwa na abusua to abese no briti abo odupon kase na sabe tutua no na ehe na wokọ ama okunda fo sabe o mene ni atata kokọ wa ebra na na si suo ewo ne meba wa bremu na ne tutua na mo akoti kroma banten so okowura na na mo adia na twia brad fie kwa wa na na agema pambo na na agema pambo akwa nsie do ebete mu ayewo mu aye na na otiaro tosum ye krowura na sinamu ana ba fo manja ebra brinche kasese boy na na da se be wadawro mo ma na asote na awotwe da ye mu nya na tra se de asante amamanya amane kwansotie ye di na awotwe da no abusua na namu me nya nente se enene koda enene da hiada ya na yire ye na kosie nanso amamre de amane ye beyina pie ene ye na sama de na pie se de asante amamre kire ni na na otiaro toso me krowura one na agema pambo abusua ye nyina kan wa bom se ya fukro ma de ene e beje ye defo kwan emperifo ka to se nipa wuwu na ense oye kwa opamba ho yo mfaso chew enam se na wa fruit sabe bru sabe anyado wo tie kwanwa so nti se dia sante amamre ne amane kwansotie no e wo se ye ne di ja na sama ekwan me ja sabe me ja ma na tikromine na wo tie rotoso mienu sabe ne yire dafo ana aka nkyere gu abrakwa aduane sigya so na se hye me yire dofo e ma de nyina mentimi kase me ma akone samande jakwa sadi asante amamre sitie me besiesie no makrakra ne me jakwa na akona kwoto na ogema pambo a wanya abane ebosu wose me bekwa me ni me ma na me baba me ni me mo me bekwa me ni me na me baba me ni me mo sa na abo asasa bonsa bi ache me yire yare
aye no pokuya e wako afra na no a asemi seni kobotuo wasi asemi semi dobroba asemi semi kobotuo no pokuya e wako afra na no a asemi kobotuo okoba asemi se kobotuo ampa sabe briche kese abofiduam ha no nyankopon ene bambofo onyankopon de chichi ni pare eduro ba ne se ne masisi se ya na nyankopon mamu ane dane dan nyina no na asem kese ayede asi na so nyankopon ya bambofo oboni pa ho ba awade chichi mo we na awade mo ba me jasa be me jama na tikro me na oti areto so mienu sadia ne yire dafo na na sama kwantia bi sadia amamre ni amane na na sim beja no kwan enam se na nati abenja so ne asante amamre ni na na se hwe me bai ma be wusa na nan ko na busua matsa pra ma so mo dia de siedie sadia asante amamre kire mi ni wase me bai ya me kura me nsa pantu miensa na nan ma daroma yanye ye fa nwa konwa se na du ba ne bre na se bebia ne yire so a ye fa bi ntwa safe na nan hwinti a ne nan ampribo sadia na na oti ayo to so mi ankura wura edua na twa ba de hye konkron nyankopɔ sa twa mamafo aponche no mbe nsuo nana se bebu se bia nyado wona akrabo ani abo akrama wose brichi abome ena meyire ena to na nam wonse do wose hwe me ba ye ya mamre de amande wose mi kura me ka twade pakai ba ko ebru ba ne bre na se meyire dofo wo wadwaye a onfa bi nsiesie do ho se de asante amamre sitie ni wose bra na na siesie no ho wie ye no wose hwe me kura me nsuo me kura me paste me kura me blush na nei sadia ukundafo na na otare toso me krowra edwa na twa ba de hye konkro wase bibia cho na bia to na nam ko na busua ni wase anyai na ya fa ma dofo na jamfo ya sabe ebe wo mo na bedu bra ne bra na ho ba wo ye ni obo ma na oba so meja me blush wo obo na oba so meja me paste wo ya fa ngu ba bi iye na dofo na jamfo ebe wo ye no ye kakra ade ato blush so na ade paste wonu ka wanya no onwe wase asante amamre de amane wase hwe ani anka ne tete wona sabre nka makote baha afana ka me de be kwansu tirimu sade abu sabe anyado makwa akopusem wonsu trinim ana ka mahatam ana ka me de aba be ye adwaye ene so kwatua na eto ye wo aso kwatua eto yi da sabu are so paso a edan mahatam wase me de anyema wonya ko fa fidiem wase me kwa me toilet roll sade akosi broni nsa no na no tare to so me krowura se me ye therefore wo wa abusia na nam ko na abusia nye adofo ba be jam adofo ba be wo ye sa adofo bi ba na so ba ko je na nam nyibi na mo fa nsom awoho wo na naka wanya no onwie wo se hwe so ba bi akwa me wie nya na me nwie wo se hwe me ni asante amamre amane de amane wo se me kwa me ya awa bobra pa wase nana eti akonwa so eto wase me de me ya wa bobra pa de be yi me yira ye wase nda me yi wa ye nana sama onye makase e ena okunda force na wo yi wa ye ma na wo ma adua na twa ba de hye konko wase me yi wa ye wase me yi wa ye da so ba akoto na naje ma pambo obabu sa akwa so wase hwe na ba oti ayo de so tiesie wo kura me wase hwe me kura me ya wa na so ababa we yanye na msuo ehie wom ye fa toto na ho se dia asante amamre sitie wonu ka wanya no onwie wose hwe me kwa me tobete o kwa me tobete ene so ababa we be ka wanya na me nwie wose me kwa matia so hyem edu bre ne bre na na be kwa kwura dwaye matia so ne hyem se dia asante amamre sitie me no wonu ka wanya no onwie se dia na na otare otoso me no krowura Samenshia ya hia ne anka ne die. O tare de hye konkron. Wo se ne me ye dofo aka nche gwa bra kwa de si ya so de a. Me ba ya, me kwa me powder. Me kwa mafin, me kwa me camphor. Me kwa me sokodua, me kwa me so. Me kwa me spray ya ma hyehye. Eso ababa we. Ya nyi mfensiesie me ye dofo ho. Do kwa nyama na eboso. Wo se me ka we nya na me nwie. Me kwa me bar soap. Ana so ababa we. Sadia asante amamre ani amane akwansutie na na otare to so me na krowura wose hwe ena me ne nana sama akode a
Obatankasi asabre. Wapaja amwafra kwanwa so asabre. Abusua ani emma edi nufukom. Ese nyema we nyina obatankasi emfansiesie ho. Okunde afo se je na fa tu bata etwato. Wase me ka we nya na menwa wase me kwa me king soap. Aso so ba mako edunum. Edunsia. Me king soap mako edunsia. Ebia na bibi kakra techema. Amamra ni amane akwanso na wura dwa ye obebo ni bibi kakra ni. Onfa king soap mo ni bibi kakra ni. Na adofo na ajanfo baba ye hwe ngum paase. Se bebu se be nya ado. Na akwa bi wona so okọ ba bia ye yibitwa kakra ni de amano no de tuli bata. Ye dana na ase. Wani aka wanya ni anwie. Wase me kura me nsamra. Me nsamra wodo. Wase hwe. Na namadua na twa brad nyankopɔ sa twa mu amafo be ma kurani. Wase me ni asante amamre. Ni amamre de me nsa amamre. Wase me kura me king soap. Aso chance baako. Sabi abu sabi anyado. Na na no kwa na busua ya nye. Ni amfanya dan. Emfanya ne yire ekwai. Wono ka we nyina wose hwe. Me kwa me tohuro. Oso me kwa me tawo. Tetofo se tohuro. I am the 12 se tohuro. Anana amafo se tawo. Wose hwe. Me dia bra me be hu na de tohuro. Na ne de pepa ya ho. Wose me kwa me tohuro. Ya ma hye nyina. Obatankasi eno no fokasi eno da sankasi e. Eno kwantambra ntam so na pakwa no pa so menkola ne manyanya bidie. Eno saje okunde afọ danka bridge bema wakasa no. Wose tawe de efensiesie me yire ho. Wose me ka wa nyina na menwie. Wose hwe. Asama do ma aboa. Na me mana no makra wodi a. Wose hwe. Ebedu bra ne bra ye kwakwa yi me yire adina ba. Na ma dawroma. Na se wantimi hwe mayan ye fa ne yire ento from sebebu sebenya na manimo. Wose hwe me kwa me bedsheet. Me kwa me kete. Me kwa me sumiye. Edu brane se yi me yira. Ye fa kete nso fom. Ne fa blanket nto so. Ne fa sumiye so ento so. Sebebu sebenya ado. Wose me kwa me chachaw. Asusu ehye ne me no. We na o ti awe to sumiye de ka we nya no anwie. Wase me kwa ma jebo hye wase agye me no ahyebo. Na o ti awe so ne yire dafo ahyebo. Se na onyankopon pagyaw. Na sama de awuo e pagyaw. Na so hwehwe. Me kwa ma jebo hye. Me ka we nya na me nwie. Wase hwe me kwa me ntoma. Wase okumpa eho na. Okumpa ho na o. Okumpa ho na o. Okumpa ho na mpa. Okumpa ho da na oti aroto so mienu na. Anama na nya ta akokwa wa. Wase me ka wa nya na me nwie. Wase me koma mo ase. Echime tam na da so no. Me kwa me ntwi da. Se bebu se bia nya ado. Abofo asim e ma me nsa. Anana ma mafo de o se pedawro wodi atwi da. Bafo asim ye fa na emfa nko. Wani ka wa nya ne anwie. Wase na afade kente. Wase nsadua so bonwire kente. Wase wodi adama se pa ye fansiesie ne yire. Wase hwa me kwa me double. Sika de me kwa me black and white. Na betu ne batade a onfanja ne kwa no. Wona me ka wa nya na me nwi na madaroma. Wase hwe. Wo wi atwede aba akomfo. Da sabu oni pa bia befo wo wi atwede. Na obi susu no obi nkai se na ekwa ne nsamanchire. Na ekwa ne nsamanchire se bebu se be nyado. Na tie benja so. Sadie na oti awe kani. Wase hwe. Me kwa masesedwa. Na madaroma. Wase du brane ni de biko kwa wura ye wontimi nkoto ho. Na se be ebru. Wontimi so nyede enyina ho. This what tenase. Na just what tenase ye. Masesedwa ni ye. Me ka wanya na me nwa o se me kura mate. Eso daso. Baba yin tata no so. Na sabi ebru sabi anyado. Okwa na se busa ne nsamansi a wanya bi aka kire wo ma ye dikan. Wo se ka wanya ni anwie. Wo se na madaru me. Na hotel to so me ru krowra.
Sama shega ya shia na nka ni die. Adua na twa ba de hye konkron. Wo se hye ene mani abri ye me di kuna. Wo se me di kuna wo se bebu se bia nya ado na nam ko na abusu ya me di kuna. Na me di kuna na me di kuna yi. Betimi de me ne man ama se bebu ye de agugu ensem. Wo se me Ghana's must go. Ah na mafo. Yes me Ghana's must go. Efiawura do afọnementere papa. Ah, odo. Was a mate what they so one so more to abete. Aha, anyway, etimi kwa London. Etimi kwa UK. Etimi kwa America. Ghana had the say. And one no. Was ye nya fa na yire ne ma emfa wu. Na no madaroma. Said oba ye du. Me beja me potopoto ye. Na me kasa kasa ye. Oba be die. Ma no esi. Na no. Asama dia we obatam kase asabe ogina he. Ana kwantambre antamo e no obatam kase. Ebe nyankopɔ do obati asefo so aseso adom bedum. Wonya yefundie. Wonya nananom. Sabe nananom awase kiache nanam ne ema ne wie. Asa ne kiache ba ma kwani tina nanam fa ncha yan. Sane ma bi asesa mo fa ncha yan. Sade nanane nananom. Ne mama ne mama anom. Wo mo ma Womo kunom ana ekase no mayire no na womo ema no nkwala na ekase ema ne nanafo womo se ma me tete asefo asase no batankase no no fokase ene ma me yire no fo ato so nkwala ntimi numa no da tese oduma nkoma wa fa ma me mpenten so de ne ko samanhia no ayanhia na nka ye ne die womo se nyina aka ho abom se ya fukuro mu ade Empanifo na kasi aka ho bom na ya hanta na ya pepe. Ahanta ka bom na ya pepe. Sadia na sama ne nananom ene ne ma ekasani. Na sama dia wentimi hwe ma na nkwa ne samandeja. Asante amamra dia mane wo mo se hwe. Ebe du bra ne bra ye kwakwayi nana de na bayi. Sadia amamra kwanso tie ni. Ewo se de nana kate. Ene bomo, ene bedsheet. Ede eto ho. Wama se nkwala de ne madie ne ya nyenam fansiesie na nane e maame we no maka we nya no munwie wama se hye asama do ma aboa meja sabe meja ma krowura osi ade ayo betro bua na sabe aka nkyere gu abra kwa aduane si gya so na nanom ane e ma wama na e kasa no wama se ba ya ye kura kete Yekwa bomo, yekwa sumiye, yanye. Sadia wa hine, anu wa Hemaa wa mama, ana ekasa no. Wam se ka wa nya ne anwie. Sadia asante amamra ne amane kwa sotie ni. Wam se ba ya. Yekwa ya danta. Na danta ne danta, dada ne de sebebu sebe nya do epobo ano. Wama se hwe ye se kura ye kwa chimetam aso so aba no ye kwa hwene aba no sebebu sebe anyado na ahwene abo no bowu so da so na danta so da so wama se akan wa bom se ye fukuro mu ade ye Manie wama se kwa ya danta ye kwa ya hwene abofo ase mamiensa saa ne kwa ya nana wose ade ye kurowura ya sabe waka nche gwa abra kwa aduane si gya so wo so ne danta epefo ye kase ne danta ne se bebu de poba no wo mka we nani anwie se kwa ya nika ye kwa ya sporta enso hye ne emamu ye kwa ya brochensa pentu abrochensa patu yanye ne fentwa safie yo maka we nyina no munwie wo mo se ye kwa to bete sebi nya na kwa wradwaye yenyi to bete ye fenya na kwan ye kwa yanka batwe enka atwade so paka mienu na madaroma yanye na wradwaye a wode asiesie no ho we no ka we nya no munwie mo se kwa toilet roll aso paka ba ko amamra di amane
wa ma se kadu bre ne bre na ska na na ekose ye ye tola tray so paka ba ko na so ababa we ya nye ye fama na na eso fa nkwaje na na we no m kan we nya no m nwie wa ma se kwa kin soap mo fa na ba ma de ne mransa ye kwa kin soap mi ansa ye ka we nya nya kin soap anan ye kwa ensamra ye kwa dato ye kwa ye foda water eso hye niemam ye kwa ensamra ho do edi gya na na kwai we na ka we nya ne enwie we so e na na odi awu na na sama de awu so de enie wo mo se hwe ye kwa kin soap mako nan ye kwa kamfa ye kwa bread aba eso hye niemam ye nye ne ensamra ho do ye fa nya na na kwai se bebu se be nya ado wo mo se hwe ye kwa tawo also na sama de awu na de enie enye fa siesie na ho when you can we nya ne enwie sadia na na obrempon sadia na na so ekwa ne kreche sadia ne ma ne nananom eso ka no ene ne ma wa ma se hwe ye so se kura ye etawo ye di gya na na kwai we no me kan we nyina no mo nwie wa ma se hwe ye kwa ye je boshai ye kwa powder ye kwa ye spray ye kwa deto eso wani emam sa ne se kwa ye je boshai ye kwa brochensa pantu ba ko ene fa aso hye ne emanum ye kwa mo ase so hyem ye fa nya na kwai we no m kan we nya no m nwen wo mo se asama do ma aboa ye kwa kente ye kwa sante kente aso ye gya na kwai sa na ye kura ye double ye se kura ye double tuntum ye kura fufuo ye di gya ye na no ekwara no enkwala ya ade na man kaso ye mpene wo mo e dan kwala na se